Epilogue. Knowing Jesus and His Word. Or say a chi asem. Yuhunu Yesu ne nasem no. Abusia for na oche akwa betu ye bio sa na kota foforo kra mpo na sa kota na ye hye ase no sa na otwim ye de eba na wieye egusuara na ye ne wo esua anase ye ne wo asua ensem potitiri a ewo Yohane ehoma no sa na otwim no ye pese ye de ehoma no ediba na wieye mabofo no aye kra do mo beboa na adusua di awie kra no ye de abro ye basesia. It is a work yes, we are sorry. What you can you watch it as you have phone in congregation. Yes, you trim and it's a woman back home. There's all by all my I will say, in Yame, everybody, Nasa say, boy. As humans as we are limited LBBM. Omande share the shikonkun adofo mo amutie ni mo amohwe nyinara ye de enchia sonko ebema mo na afenso yada mo asesonko kwan so se kota emu nyinara mo ne yen ayesa adusua yi abepin sa mpempenso ye de adusua no ba na wie kwa ye wo adusua etoso adu mihensa na chese bosome ba koma mihensa na akwa ababetu ye na de ehwenso na chese afeni nyina so asanko ababe to yembio na chese ye mamu official panos na chese de asamo edi to wo dwonman wonso na afi ye de bremo ma yenkutie enwumomra na afi yemfa adusua di awie no fa ento amso.
yɛda yɛnuanom church kwase enwuma a ɔmode abrain ende na mefa saa kwanya nso na mede aseda PC nso ede ama TV dwumako mienu a ɔmobɔ yɛchidom ma yɛyɛ sansem ya na sɛ yɛyɛ saa discussions ya ɔmo ɔmofa de kɔ wiase afanya nyina 3 ABN Ghana TV ɛfa saa dwumako yi ede dwumadie yi ede kɔ wiase afanya nyina ede my sana Hope TV Ghana nso ɛfa saa dwuma yi ɔmo numbers egu yɛmfoni na ni extra babia obi ana fa na frɛ obi bajo so sɛ obetimi akakra bi a obetimi de aboa no fa boa sɛ adwuma ko sanse ya nkrankra wa fa TV adwuma de ato ɔmo so na ɔmo de nsempa te a ye kan see ɛna ɔmo bɔ edawuro te nam science na ya no mbehia sika kakra de amiamio mo mfidie mu nti sɛ wutie yɛn na ɛka wakoma fa numbers na egu yɛmfoni na ni na frɛ obi bajo so kakra bi afa to mu na onyankopon so ebe ehirawo ene na me fa saa kwanya yi na busiafo a na yeho a na mo so na edi sa addition de bram no mo fie hase meyi omu de achewo na fe ya hwe yen addition mo me de mo somfo Bismarck Mensa ene yeho adom yewo yenua Foster Chum ewo hase Penny Foster ye mo akwaba yes amasa great that's the sentence so yeton safro what me aba na afi me come ani mani age pa se yehu da digraph ye bo ache e wa hase na da saba be kayensa da ye mo akwaba yehu ache kakra se bibi e koso wo de great the ache say exactly that's it say and then so unya ye available na ache say no answer wa be tra say ye fa this afamre ya tifo ni ahwefo ye that's say and so what me aba onyankopon ensure me ko manimu a na fe elder hands na samwa ene che ehono no elder hands ye mo akwa yeah minia that's say yes na mu nyina mu no de biara ye ne yesa addition na fe me ko eto no ho akra mfa yenua John Mensa Thompson so ene te eto no na obini ye mo akwa yenua Bismarck great me da mo ase se mu nyina ma boa ma addition na timi akoso na mu nyina so mo official panso because afiasa kwa babetu yebiun it is not only 3 months and ababetu ya fini nyina na kwa babetu until the next lesson no ebe 2025 lesson to say that so tinkomo a na che say nyankopon deserve for every praises every ayeye bia to say wonso no abusia fom that so tinkomo a na onyankopon na wose da nase babia wo biara no mestre se obekatwani na fe mama Foster abompaye amaye bompaye nyasa ne ndira odimu na yeshase ebi wasemu mankwa na ebua okra na men pedua nyi ehye odian munyam no na ebi stress osuru nyasa padum ye amen intimi enchire senia opese addition eko atifo so etie anya addition efrim aboa ma ina etrem endaso mu atwen wo rade abaya anyira eda wase ewo Yesu Kristo de munti amen great yebesa mamunyina akwaba abusiafo monso munyina yebesa amamo akwaba be yadru adusiano na wie ye krales mfetin na ye woso no wose achi asem rehunu Yesu ne na asem no be ye hwe ye ne ye hwe ye boye chi anase twa kompo ko hwe ye chi a ye behu se ye dikan ye adusiano ebebre the first 2 lessons no John ema ye hu Yesu Kristo ne a woye enti ye hwe adusiano ase ne hu se Yesu Kristo ye Messiah and sana the 3rd lesson obeka ya fe na ye be book na se omo chiro ngoma ne bebre ya sa na ye omotaye omdikan o kan ni animu na atimi hu niema ewo opese wo hu anase ni intentional what the chiro sa ehuma no na hu na fe ama wani jesronko na watimi de wura adisua no monti John ma ye hu niema bebre na John ewo intention bi ana ode chiro wa shada has selected some of the miracles na point ono no friend signs na akwakwa ensanchire ni na nsinya ensanchire ni keke signboard e chire se Messiah no
eye onye nipa bi keke anase Yesu Kristo na yehunu no na onye nipa bi ekeke enti na osheda select some crofobia Yesu Kristo ni omunya nkitahudie enti ye share dusense yehu se na o kasa ye behu obi te se Nicodemus afi oni Yesu Kristo nkitahudie ye behu obi te se Samaria ni ba na subura na no se ombeka ya oni Yesu Kristo nkitahudie a ekoso sara na ye behu Thomas onu si Yesu Kristo oni nkitahudie ekoso ye behu Pontius Pilate oni Yesu Kristo so omunya one nkitahudie ekoso sara na Peter Krampo so Yesu Kristo oni nya nkitahudie ede ben na ekoso ni nyina yehu sankitahudie ahodo yi nyinara Yesu Kristo ni omunya ye ne ekoso na fi yesua adusua bebre so hode no so twenchen ya sahu ayonkofa eda eja oba ene hu konkro ne ntem sa ayonkofo yi ye kese a sabe onipa krampo ye kasa no ye ntimi mfa nkyerɛkyerɛ omo ayonkofa ne se ne esitie enti eya yese nyame ba sa kro na ebi no nti ase nyame ye ba ko na ye den nam ye obeye emiensa ni nyina John echeche yemu ema yehu sene omo ayonkofa no esitie na disua na ewom ni se yenso ye be ye ba ko te se ne omo ye ba ko no sanse o se enope ena be kire se na chidifo enti ba ko ye ena kire se Yesu Kristo achidi for na otwi mu no ye wie adisua ni nyina na yensa nye adisua foforo bia bion we key points ewo adisua no mu no ena afi ye ba behwe na afi ye hu adisua e betimi asuafu na afi ye de arape adisua ni nyina nti omo se nema bebre ye di kan keka no ebi besa bi babamu ama ye sadi ehun kupte ho na ni nyina so ejina Yesu Kristo awu asore se na ye hu ye no na akiri asem no ena afi twetwetwe ebe twetwetwe sankomo yi so ede abati mabofo no aye krado omo ba bebo na afi yahwe adisua no mu na afi ya doso ye ntwe ye nka abosam no ose John chapter 5 verse 39 say mo hwe atwere no mu if you say mo sisu say mo wodan kwa wo na eno ne nia edi me ho adanse amen ye bedi kan ahwe meeting in Galilee Yesu Kristo wachi no ase na abusiafo no ana se asuafo no asa go back to omo profession ne manema omo ye na Yesu Kristo sa kopie wo mo so ema woni Peter enyankita ho na obisa Peter nsam po beye miensa bi ewo honomo repeatedly se wodomia enti yen kan bibi kakra ewo John chapter 21 no mema wa huri akan because all the way to 19 but me pese be kan until what the kind first verse no na fe me ma won jampo en kan ebi nsoso yenu akire no Yesu ye ne ho adi kire na suafo no bio Tiberia po ho na senya oyi ne ho akire nie na Simon Petro ne Thomas ofre no atane Natania ofri Kana ewo Galilea ene Sebedio ma ene nasuafo enmu benu enso wo eho Simon Petro se won se me kopo o se no se yenso ye no beko u Fredi ko kudumu na anajo no wanyi hwe ade eyache no Yesu begina empoano na enso na asuafo no enim se Yesu ena Yesu bisa won se yanom monyanam ana obua no se dabi o se won se monfa asawo no engu kuduo no nifa na mobenya bi ena oguyi na mpata no dudu nti na ontimi entwe asawo no bio ena osuani a Yesu don no se Petro se eye Awurade ena Simon Petro se te se eye Awurade no odi natade kyekire ne ho eso efise na odadaja na oto ne ho ehwe ponum na suafo aka no na mkodo kuma no mu ebae na woni asase so enware na beye basafa oha na otwe asawu no ne empata no na no na osif fam no ohunu nyasrama
enam guso ene pa no na Yesu si won se monfa enam a muyi no sisia no bi emra Simon Petro koe na okotwe asaw no eba asase so na mpata akese oha aduonum miensa aye no ma wodoso saa no wodoso saa de nenso asaw no antete Yesu si won se momra ameka mo ano enso asuafo no emu biara antumi amusa se woye hwan na wonim se eyerade ena Yesu befa pano de ma won ene apata no saa yene ne prince aso a Yesu enya no free awfum mu no oyi ne ho ekire asuafo no 15 ena odidi wie no Yesu se Simon Petro se Simon Yohane ba odo mesene yenum ose no se ane erade unim se medo Yesu se no se ye minwan Yesu se no impress aso se Simon Yohane ba odo me ose no se ane erade unim se medo Yesu se no se hwe minwan ose no impress aso se Simon Yohane ba odo me eye Petro areho se wobisa no impressa so se wodome na obua no se ewrade wonum ade nyina wonim se medo Yesu se no se ye minwan me ka kirewo no krom se wo ya brante no ubo aboso na ukọ faako a ope na unyabo akra obetene wonsa na obi abo aboso na wode wo akọ faako a wompe okaye di kire wuo ko a ode behye Onyankopon enmonyam na okaye no ose no se dimechi 20 no manenso amen great amen yancho mfoni ben na yehu no ahase we hear addition at this point in John 21 it looks like senka and they ewo 20 nanke in some way again nso no an de ho no so ye pa if we say a kire kwan a enipa ye fa so agi asem ene ne ye in the story no e bia emirenti to paraphrase normal bebre in fact 1 to 19 we normal won papa na membo no po na ye hunu ne ekoso na ye fa ntoto ye nso ye bra ho it is a wo hwa Yesu awu asori wadi kan yi ne ho akire asuafo no nyina in congregation twice but individuals they no we yi ne ho akire enipa bebre but asuafo no se o mu nyina ahia no no wadi kan yi ne ho akire o mu nyina twice but menim ne ba asuafo ni trim e say odikan bobo say na Thomas wo ho na Peter wo ho na John e wo ho obobo asuafo ni bia na o mu wo ho sa abre no always the leader Peter menim ne ba ni trim say afedie upon say Ewrade yi ne ho akire ye mpirinu upon say Mary Magdalene abeka akire ye say Ewrade ne nakasa eyi ne ho akire no upon say asuafo ni bi Ewrade yi ne ho akire wo mo ewo Emmaus ekwan so upon say they have confirmation in fact Yohane ya otwade yi ono ana na ofre ne ho say osuani a Yesu do no esan say no pese oyi ne ho free picture no munti ena no bibia na omoni din o say osuani a Yesu do no sa Yohane ya ko hu say na Yesu yabo wabobo obofo na abobo ne ntuma no na tade no o say ogidie minim ba bi agidie no faaye but I will say chapter 21 ho say after all these evidences witnesses eyewitnesses and hearsay witnesses ni nyina no asuafo no say Peter me kopo omzi o yebedi wachi yenso yebekobi so they went back minim say na one of poso na omo pese omo ko ana say na omo pese omo sign ko wa bra na Yesu aka ni nyina omo jai dia yenim but the fact is that they went back to see nature say so omo ko opo na yeye wo ho a nka nipa yifo no e bia nka
ɛyɛ condemn Yeah. but na nkombe kosan kodane ye nam yifo bi but yesu knowing Jesus Christ Yeshua HaMashiach yaboni din abo Yeshua ni nti oba asase so ne obeye knowing him so ye mobrohunufo no osan hia wo mo wopo ne so the third time. Yes. Now this time there wan sheda nkoyi ne ho impofrem na mum oye bibia na ekire at the time na ote ho a okasa ye omuhu so ono no odi kan asoja yenim bebi onya eja no but yenim say AY for your cool mu ayede itimi soja menim how it happen but the miracles ni bi na wasoja the fish aguso atoton ti waye kebab fish kebab bi wo ho ena wasan ede pan no waka ho eti omuko oposo baaye no osi na monya nam o da bi osi mo fangu ha this time John Nyabotre kan nam dodo na ewo net no 153 big fishes oyi wo mo but mo fa bi mra megu gya no so omo amisa se wo ne hwan but the fact is o kire omo se mo fa ngu ha no because na ebi asi pen se yekaya Yes. first time one o frɛ wo mo no no o de omo di gu ba bi a omo yi nam no on de net ne yeden ete net ete. Yes. This time omo timi twen net no ante but omo hu se is the same person no odi kan yi yen se ye be nipa yi funo no ani ti we de yen ko bisa se hwan ni omo ni didi e kire se enye honhom foforo bia se ne Yesu wu ye no sa no sorry but this time no wafa the divinity wafa ne nyamesu nti no na otimi eye anwanwadwuma se ofiri wo nchen yira na wapie enye se honhom bi na no wo ye eyi nyame ya na wafa ntia now adesua yebesua free ha ne say edru ba bia it doesn't matter experiences ayenya it doesn't matter how long wa ya ba asafunum it doesn't matter ne yatie edru ba bia bibitimi twen say yenko back to our old selves. Yes. Nipa bebre o wa ye ne omo share ase a omo ya asafo mo mbebo asu ye frɛ omo akirisanfo eya na Yesu su nduru omo efise Peter kro ne Yesu enante 3.5 years no ledi the whole disciples mo san ko omo achi but Yesu a ye nimu no no osan ehia omo na omo ba ye no na o be bisa question say mo be di machi ana but that question instead say ko bisa obi a bomu no or the funny nipa ba so Yeah. Peter. His question was directed to everybody. Yeah. But now a person will reaffirmation to Peter. Young guy say, nobody can catch Peter, so obey him. Yeah. Emma Peter, you know my man every way. Be an unquarantina Peter Casa Mesacopo because in the ancient times, or more time, no. So we you are down for ma, it is tantamount to death. I say, we will bet me or life when I say, where you bosom friend Ama. Yeah. It Peter, you know him say, yes, Yadia, or Betty Bim. Yeah. It may come. But Yesu sign kofa no obisano agepeo ni kire say odomi ana na nye enipa do udomi unconditionally udomi ti se ni Nyankopon do nipa no agepeo. Yes. Enti se memfa ne se nka me de brofo be hyemu a do you agepeo me? Peter say Ewurade I phileo me you. Ye wo odo no mu nchechire mba ko ye phileo ne kire say enipa ni nipa do ateka do eneme do ochina utia me na so odo no ko eti na obisa Yesu say the same word no ye ka na odo but ba ko ye agapeo na ba ko ye phileo eti Yesu say Peter do you agapeo me? Peter responded on Kobeka say Rade I agapeo you no say Rade no I phileo you no wase obisa no do you agapeo me wo do me? Peter say me do ba sa odo no one repeat Yesu dia agape no or say phileo. And at the third time, Yes. Obisa said, do you agapeo me? And Peter again ban and also said, I don't know Obisa me prince. They will away. And Peter all responded the third time, no one can phileo. Or say, yes, Lord, I agapeo you. A failure when we say, Odo me debe do no, a uradi do nibia. And I used to say, any shemi. And the next step, I mean, we and say, I'm announcing why. Or can't say shemi no pet. And or catch the Peter say, Sadia wa waji atuma media ma wi so ehun wo sunsanso ne sunsanso ne se owu a wo bewu no enye normal sa but o dia bebu ne kan ba Peter te na se se wo enka wo be pese
oya abrantie ni wo pɛ na wo bɛyɔ edi nka owuo no de e bia nka bɛka sɛ me de me pɛ ne sa but eduru sɛ honhom na ba wo so yes na wo bɛwu amame a enye ne nka wo pɛ na so de anigye bebie wo nsɛm ayɛ ye nyina nim sɛ Peter ɔse yesi ni trase ɔse me ne me wura enwu pɛ mbɛbɔ masɛnua mu a munsi bi trase na nye different from me wura ne de no efisɛ me de nyame na mo ma me so Yesu na yema ne so eti this story no e kire ya de ba ko na mini anu ma ba mu no e kire yen say nobody is immune to ekirisan imu bia ni ho me ma yen ye wadwen wutirimu nya wo da because onso nchen Peter ene Nathaniel ene John ni Yesu don one ti da no kokomu no o mo kura san o mo chi koye po eti ma wadwen ye wo say baby amaduri de mintimi nsa meche ho no bonsam benya ho number 2 and say upon everything even the time no ba say why wadwen say wo kokura Yesu is still there obi hia wo po no so na so hia wo no bisa wo wo dome a emfa wo word e hye ho but ni Yesu don no wo pe enye nipa do Yesu do na ne toso ne say si nyati Yesu asiyi a na honhom ne ba yenso a owu a ye be pray say ye be wu amano no enye se obi abomasum wa sorry enye se obi akasa etiame enye se obi anya nia mepe enti no me free ne nchen yakọ there be it is only about Jesus na eno ene boa yen ema yetena ne nase yenim se ye Peter mu wie ye no omukọ so tena Yesu nase ekosi se omo ediwie omo adwuma this is abiding or meeting them in Galilee kwan yo fa so hia omo ne nia esansi ye no me da se we de wato bo acheche mu pa busiafo se na wacheche mu je ye beko yenim ye nto aso na ye nhwe se na account na si eko to aso 21 20 to 22 no so there's a question bi e wo honom ye nhwe se ne no so ekosi ye all right ena Petro dane nani no uhunu suani a Yesu dono se odi womachi ona otwere ne kokom adidie no ase a oka se Ewrade hwane ne a obeyi wo amano ono na Petro ehunu no osi Yesu se Ewrade na weye Yesu sino se pese otena wo kosi se meba efa ho ben wo de dimachi ena asemi tre nuanum se sa usuani no engu nanso Yesu anka nkyere no se ongu na o se mepese otena ho kosi se meba efa ho ben amen this is another controversial issue I watch Rosemu and people just take this particular thing to say yes Christ meant say obetra say akopem so obesan ababion how do we clarify this how do we yentia say obede yo wo hwe said elder esi abo ehun abasam de amaye no na Yesu wo trimpo bi ento wo hwe a oka kire Peter say Peter dedi ka wo say ye me nwama no saka bio wase hwe minwan en wasa to aso bio ye ne minwan enti na sa trimpo we e wo ho ema Peter ene ne nuanom no asuafo no enti bra wo ka se Peter eni nachi no do ye nam en wo si di machi ba na Yesu wo trimpo a enti a wo frɛ se wo ni wachi firi se na nya Yesu trimpo ene se wo mo bekɔ epo no nenso obae o makɔ okay edi na ese di opeso o moye no odi si we dem tu hu se wa address Peter nenso na ye wo mu nyina na mse otu anamo no ene wo hu John ene wo ka kire Awurade se Awurade na we nso e enti wo hwɛ asɛm no a ade a ehu wa ha esese ye nyina Kristofo ye ahwɛ yie se asem no bibi kitwe bia wodi bebata ho no esesa asem ni nyina Yesu se Peter se we se ye meme pese obetena ho a wo efa ho be
ɛyɛ wo no mafrɛ wo enti me no na wo enkomo ana bibia ɛyɛ me no isa ono wonfa ho ene de etoso bio na sema Yesu kae no wanka se John yes asem no kae but yenkomodie ne yakasem wo hwa asem no a wobetime de onwu na hye ho amene asem na fa nanso nyesa na Yesu kae de etoso bio Yesu nso anka se obema na tenase wanka osese eye me pese me ma na tenase a enti wonka so obema na tenase nanso betimi de ahye ho se oh Yesu ka so obema na tenase amene na fa nanso nyesa na tie ahane ade esese ye Kristofo ye hwe yi papa se asem no Awurade kan ye no yenka ne sa pepepe efise betimi amasem ba akon amensem ni nyina adan exactly de toso bio se Awurade frɛ ye ne a eye me no afrɛ me enti wofoforo no oka ho no eno emfa frɛ no ho Awurade nim ohu John nanso wa amfrɛ John was Peter di machi enti John emfa wo frɛ no ho enti kwama yense no kure ni frɛ Awurade de afrɛ ye no yenya hwe yi se ensese me bibi biara esi ani Awurade do no ntem if say Awurade nim ne ma nyina en wa frɛ ye enti say your house say ya mane say ye de ensese de be bata frɛ no a wa frɛ ye no ho if say Awurade wo trimpo e de ma ye ntina wa frɛ ye nya ensese ye hwɛ na ye di say adwuma no me pese me kan sem ba ko bi ha ewo Awurade trimpo a enti ehia pa no so ken kan asomafo semti adu no enyimu adu no nwotwe kosi aduansa ba ko no a odi etie wo se enti mo hwa mo ho ani nwankuo enyina honhon kronkron de mo esi won so ahwefo samo be yen onyankopon asafo a ode ono ara ni moja enya won no yie trimpa na Awurade ede woma asuafo no a enei ode woma ye enti Peter mayama somafo enti masafo no mayamo akanifo enti du ba bi kura no ne ye fa Peter se wone wo mu nyina kanifo na de enti a me somamo ne se mi wonwan bi a me di mi moja atowom ense so wo moyira enti Peter asomafo me de won hye monsa mon hye won so said wo kan wo se ye mi nwama that's right hwe mi nwan ye ni mi nwan enti ye hwe won enketwa no ayen won ama Awurade Yesu fi so de ni moja na atowom no kwasem ni se ye ni Awurade afrɛ ye no se mo okra ba ko pekura yira efiri nkwaje no mu a ye bedi ho so se ye hwe yi papa yo de toso bio obi biara ye ni benya enkitahudia na yonkofa bia no ye mani hu Kristo Yesu do no efi se Awurade peso oje no na ne kura me di wie kura no masem we hia me pa hwe asafo no da ho no nipa bebiri na Awurade do wonba emu yenya asrafo ni ahoho bebre me nti asemu kire me se okra biara obewura dem ha no Awurade na asoma no edena ba ewo ne nkwaje a opese ye gisafo ne ye ne won emma no fi so de moja na atowo moma ye nhwe akra dodo a ebedem ha a ye nye follow up a wo mokọ yes adofo no nyame ma won ba for a purpose se wo ba bi kura no ohun no no nam so de ne ba ya eye Awurade nkwaje se nwum na de ne ba ya eye noa wadamfo na ade ne ba ya eye noa Awurade so de ne moja na atowo eni nti no ma yenhwe John ma yenhwe hwe Peter focus Awurade afrɛ ye enti yen focus ewo frɛ no medase yo medase ofeni Thomas akra mede ka ho ne se yeah ewo se yen so yaba bedi Kristo che wana mo bia wo se yetu se yese ye behwe Kristo potin na ye de ni esi ne so a yeah enyoma ba ko mienu bi na wo se ye hwe ne dikan ne se ese ye sitie ma onyame asem that's right
esan se woni obi kwan wudi nipa n'echi na se nipa ne ka se fa benkum na se ofa nifa obeti ahwe because onu di wanim onu no nim ne o wanim ani to se fa benkum and they say wentie na asem na se ofa nifa asem beto ne to so mienu se yesi ebedi Kristo echi a e se ma Kristo edi kan e we bibia yeyemu esane se ya ma ne ndi kan a de bi obey secondary ye be fa ne ye pe ye be fa ya namo akoye ne ye pe ebe wi echi no na ya yira kwan no de se ma Kristo eye first after so I say ye willingness to leave everything enya openo say ne ye kure biara ye beje mu na ye di ajinkwa n'echi se wo kura bibum na se Kristo ka se bra wo focus be ko ne wo kura ne so ba se wo openo say otiemu fra obedi n'echi a de biara da no betumi etu anamo dem dey try to on say e say crowd say ye be sacrifice bibia esane say Peter dane ne ho hwe n'echi no ko hu John ko bi sa asem no ba say Kristo ka say di mechi no oye focus di Kristo echi o committee no di Kristo echi anka sa question number ma Kristo entwi n'anim na say wanka bibisa enyi naten yes nti yenso yenhwe Kristo esane say ye hwe na ene betumi edi n'echi ye meda wase emse mo acheche mu kama pa edisiane ya kama bizia for emse se no mo cheche mu no ekoye yento aso na fe yenhwe han ne esum no yenhwe se ne yenka kinkan se be mienu bi wa hase na yenhwe se ne John esi describe us anime she John chapter 1 verse 4 to 10 no na fe yenhwe John 3:19 to 21 so yenhwe se ma ho ne mu ne nkwa wo nkwa no ne nipa han no hire esum no ani ne so onipa bi wo ho a Onyankopɔn soma no a ne din de Yohane ɔno na ɔba adansedie sɛ obedi han no ho adanse nipa nyina nam ne so agye adi enye ɔno ne han no na emum ɔba sɛ obedi han no ho adanse no kure han a ɛhyɛn ma nipa biara ɛno na ɛba wiase o wiase dada na enam so na oye wiase yes enso wiase enhu no amen amen 3:19 to 21 so okay na yemom ene atemo no se ha no aba wiase na nipa do esum sen ha no efise wo nyuma eyebone nyame hu maboda amen amen great yetwo han ni esum se na John presenti se na eboa ye metimiti no kore na se ema ye hu no kore na nkasa asana minyan beba no onse yen twa adwin secretion onse nyame ebobade no na asase void desolate enti ordinary asem ka se han embra ana ye han enti asase became perfect and order sa han no eno na ode home gu emu a enipa na etimi ye han we were glory okay ye hu kra se ye naked esumu ni emu and then obonsam dali tu say han no that's right and my esumu ni bae so han no ode ma ye nipa no ya se no ti Nyankopɔn na kasa ba ono a obo wiase na ode nkwa home ma ye mu ode han ne ma ye no ono aba because obonsam no asɛ han no obonsam so wiase into aba sɛ obe redeem ye from darkness to his light that's right ana waba nti o wiase nti no nipa nyina ayi adwen afie no so ana edi adwen kosi obonsam so that's right ana oton safrɛ eno ana ndei wiase aye basa enema ekoso na enya meka sa enye de enye fe atete sa nti aba se be ye free eno na yehu ye kon ado wiase ena John e ka kyen se na so wo yimu ana yehu no
nti we bia oni nyankwe asem onu esum and therefore boko bonsam tim obi bia wafa ababo no e de adwuma no na se wo han no nyame ba one ne benya amen amen me da se penny first start yeah man for cracker was light and darkness, two contrasting elements. Light predisposes darkness and exposes its works. Bebia kania esum wo bia no se kania eba hope eyi esum firi ho enti se wo hwa pa esum dikan asa kania ba se ne o ka o de bo mu no o says the earth was void and darkness was upon the deep esum kabi there is always nti oba de kura no edakura sha ase free esum ansana aba edano pan ti na ade sai ade chin da idikan eno no kire say light is kind of darkness near natural phenomenon. That's right. Darkness no esum no ye natural state sa na yete it is say ye betimi ayi esum no ama na dwane a ye say ye fa light bi a enni yemu e ma no be pam sa esum no enu nti no say owo wiase dada one ne han no na nso san say ewiase ba bi o kan ye me de pa say na oyi ne han ne kire ye John chapter 3 no verse 19 no oyi ne han no kire ye na nso enipa do ewiase do esum esen han. Everybody loves their natural composition. It is a waction and so on. Tembia obi ya ade bi ewusumu a obeto light e de ato ne so no why offended. Why na de kania ba ha no? Say ompekania if you say esumu nyuma eye wiase syndrome no kania beto so pe wase no baby esum wo bia no bie kania ketu abi akora to a esum ni dwane eti yesu a oye wiase han oba wiase han no gese yekofa sa han no ebeto yen yabrabo so eni yemu a esum wo mu by nature no di efre no the natural human condition yen ye condition a ewo ho na mbo ni nti no eyesum nko a si ebenya anke esum nyuma no ye yende nka manfo ye ne omu ye na nka ye nyina ye gi ye ni bi the moment ya odi yesu a wo ye han no beba mu pe then they start resisting. That's right. Opra mu pe nyamesom dodo ayifo na ba ha krifefo no christology for na ba mo de bibia Christ on say the moment so wo hwe ene internet so wo hwe ewiase ye namfofo adwuma mu a everybody is trying to push away the light. Yes. Ade bia be share the light say ne wuye e be kire wo say ne wuye nye ndi say sebio ensuo wo ho na say moa wum efi wum na one so touch light and one so light and to so a yes ndi ne obonsam be kire wo say ne ehu a enye time edi na wabobo bi sa but the moment ya obeso light ya to so no ohun se gogome ewu nsuo no ebi abo bi tafre bi ewu adem eti you now don't go near it se ne be ya yenkobone ho na ya brabo be ye tenene no we need the light. Okay. And that light is Christ. That's right. Many we are say high no kura eda people so no the ono si we are say high no ohire na odisa high na mayen se mo yenso by conversion no yesu ye the son of righteousness beboa and ye the moon of reflection yenim se bosomi wo hui han bi anim ogene han free he ewia ho eti se bosomi be seren a ye ni sa ahoden na ye de be ye nyina ye bosomi ewu nyame emu enu nti se ye be seren a ye hia the son of righteousness no ti yesu ye wia se han na se ye sign ni esum enwuma no kwa kire se han no either say you wo light no but ye yi battery film okay ana say ECG for add your light a lot of them say nepa don't cut the light wa cut the light ye nipa we bia wom is ye frɛ ye ho han ma de enso ye the generator ayinim enate esum ene we so but we need to connect to the light. Okay. Na aboya ma yetimi atwe ye ho afiri esum enwuma no yo me that's opening answer am say opening Thompson say be who light no and say benya the knowledge of God. That's right. Job ekasembi e wo Job chapter 11 verse 7 and 8. Yeah.
Or say, can you fathom the mysteries of God? Can you probe the limits of the Almighty? 18, it says, they are higher than the heavens. What can you do? They are deeper than the depths of the grave. What can you know? Yes. And measure nyankopon nimu senia eson ebai etre esitie. Ti betume nyankopon hu nimde ate nyame ase atena nimu ase ne han no atoye so a. Yes. Ese ma ho nkonkon ne kwan no or direct yen. Esa say as humans as we are no we are limited e obibie mu. Because ye hu ne wa abonten but the all knowing God no ehu ne wa abonten. Enti se pese enya bibi e woni mu esa ne honhom no e na boa yen se ne be betumi enya saa nimde no. Enti emfa ye ho to nyame so. Always invite the spirit no be direct into all truth. Send your kind of second Timothy chapter 3 no. Yeah. Obe church kwan no e de yakọ no kwan no. Na no be ma ye abishe se na John so e kan. Yo, amen. Nam say that person de kakra. Kakra bia na me kan say. Wo hwe onyankopon abodi mu a esum na me amo no say ya de bone. Na ye no bone no eno de to ho se be ya ebema ye beti ase ni ehu sampa aha ne kwan a ye fa so a ebeboa ye fi se esum no wonantemu a unhunu kwan enti so de bone to ho a ebema ye no yate ase efi se nipasu we se no ade a ne kondo ne na ni je ho pa eye bone esum no ma so se nipadua we eye ade eye papa obre ne ho kire no but oye ade eye bone a enamu sa yo de kama enti se we no nyame amfa nimdie ni nyansa amfa niema bi antoto ho ama anye de ye ni tua we yi ye huna yes ebe ye den se nipa we honkoko kasa kire kura na ye ntenene enti nyame edi bone no ato esumu se be ya ye ne ye honam yi ye beti ase na ye hunu na nye se esum oboye no e ya de bone yo kakra pese mbe yo madam asa ye nkwa na fe ye nhwe nchechira efri soro anase efri fam ajebi sembisi yaka ho asem da John chapter 4 verse 46 to 54 ye nhwe adisi wo hono na fe ye be saba be kasa ho bi. All right. Ena okọ kana ewo Galilee. Yeah. Fa kwa odane nsu ensan bio. Na ahenkwa pani bi wo ho a ne bayare ewo Kapernaum. Oti se Yesu efri Judea aba Galilea no. Osimu ko ne nchen. Na osre no se omra mesa ne bayare. Na oyewu. Na Yesu se no se mo ahunu esenchene ene nkonya monyini ahenkwa pani no se no se owura bra na me ba no enwansa Yesu se no se ko oba no aye no den onipa no ji asemo a Yesu ka kire no no di na okoe na oko no ne nkwa behia no na oka se oba no ho aye no den ha na obusa won donko a ne ba no hoto no na oka kire no se enura be awia donko no na ofoe no ejae ena aja no ehunu se don no a Yesu se no se oba no aye ne den no emu na ono ne ne fiefo nyina agidi na yeso ne nsekene a etoso mienu a Yesu free Judea ba Galilea no oye amen Amen. Ka ho asem one of those lessons na yesua asa aba bion se ne bi kan ka some of these things will work okay bion yan show I say no underlying issue no na asem pono pa no ene say die ne yesua free as Openi Thompson asem popa menya free mu ene say Openi no or the nsentrene no de ba Yesu ho. That's right. In this obeji Yesu edia chise nsentrene bi adedi answer. Yeah. Na Yesu hu adwen odenam ehu ni tirimupo
Into no car say, Modi, and say, yes, a woman sent any answer, my JD. Sir, idea no, addition the my say a theology from below. That's right. It's only say theology from below no, who some rules be a was said to say Christo and Chen Amikwe. San your my way and I'm Mr. for Christo Chen. Into Senyame way, mamma, and I mean so may say a manami. But as limited as we are, nipa ya adweno ente se nyame adwen. Enti nya wo susu, nya wo sese, nya wo hihye nya sana nyame adwen ma wo. Enti wo the conditions ebeto nyame ndwuma ho se nyame anyese ya meyese. But na nya sana etie. Say ye share Matthew chapter 8 verse 8 to 10. Similar issue and that's a similar story so ewo ho. But Sandy Pani ba Christo nche no. Ono kache Christo say owo nipa ohwe wo mo so. O kache we so onkwa oko, o kache we so onko. But on pese Yesu kura ba ne fie. Yesu enkasa keke. Na ne ba no ogidi se ne ba no ho beto no. As Christo say no o ka se no kra me se mo se mi hu obi a ne gidie etese papa e gidie da. Enti theology from above no e kire se wodi gidie ene ekonya nkopon enche. Na waje nasem no so atum nti it doesn't matter ne nyame beka bia no wode wakoma nyina age nti obedi nyankopon asemechi etu eho anamo wonim se ebesi wiye esan se nyame na odi nechi no oka asem a ebem no de nipa so esiye tu obedi nyame echi eho hia se bebe ye kwa nyame ho no yenya opepa ne se ebebi yakoma mu nyina ebebi ya adwe mu nyina ne ya age ne nyame e kire yen se yenya yemfa gidie enkwanya menchen se gidie kwa na yenso ye pe wonyame ho no obeya amahe yo me da se open Thompson why are there pa we say for yenhwe ne di awie na fe yen sorry yen addition say retina yesu mo and also yenhwe John chapter 12 verse 32 asambi wo ho no mo na fe yenhwe ne betime asua free on John chapter 12 32 say na me de so mama so free asase so a metwin panyina maba enchen ye de oka kire wuku a orebewu akosi 32 na amen yenhwe John chapter 15 verse 1 on so pa na kakra na yenhwe o maye some niema bia beboa ye honhom nyini. Yeah, 15 no. I say many crable be no. Na meja ene okuafo no. Me ho eban biara enso aba no. Oyi. Sir. Obiara na ebia eso aba no. Oyi ho na aso aba bebre. Asama amaka mekire mo nti mo ho afi. Mo tena memu. Na meso mentena momu. Senia ba entumi enfri ono amu enso aba gise etena bobenum no saa nso na montumi gise motena memu meni bobe no yes mone eman no nya otena memu no memu na meso metana nimu no ono a na oso aba pi yes na mokotimi a montimi nya hwe se obi antena memu a otono twene se ban na ewu na oboaboa no edikogu jem na eshi amen you show this final part of our discussions mfoni ben and sign our John pese tisade yase that's it. The final part okay you know say emre no ko kakra nti bia e be very short in these short verses here openeken kan ye so okay montena tena memu ai wo mo e be 7 7 times and yesu mention abide in me tena memu and here the word 7 na wo ho no e completeness say yesu person o kire wo say you can do nothing and absolutely nothing e na e me ya say yetete enne ne yekoso o mo munye bible ni ne yi no and adentina wo sorry a wada sorry no se me ko bompa ye adanyame bi ase akoda yesu ase
wo tu anamo a obi nso wa sire Yesu nso ko bae Yesu anka se wo tena ne mu no ene obi a ono nso antena ne mu no nipa kro no se bi obewu Davi but nipa kro no bewu ewuo na Yesu ka ho asem no eye honhom wu obeye te ase ewu o se nea bobe bia man bia antena bobe numu anye ansapo insuo and nutrients from the tap root anye photosynthesis aduane aya no afiri ahaban no mu no obewu eventually na owu ayi betwa na ye de agu ebebo no ahye it Jesus was speaking in parables here tena ni mu no yem say opani adika kanada and say Yesu anasem na ye de ehun to so e say ye ti obonsem atimi ya manyame asem aye ha amaye ya dwen mu akoye yen se bruni bi na se bi otena ba bi twero ye as slave masters and on de bre yen but na emereko I don't want to spend more time on this na ye say ye ti ase ye say ewo mu sa ampa eduru ba bi no ebi mo efa religion eso edidi ewurukasem bebiri wo biase de ema slave masters no mo di nyame asem ya na edada asori bebiri wo ho ayenim say they were using this Bible kruya under the guise of Christianity and as a religion edi ye ewurukasem bebiri but it is still the word of God. That's right. Amen. Because 500 years ago kra na ye translate King James version ni edema ye address before that no na e wo ho meboa original no ho to the yam fan say about 700 years ago na omudada ye ntwiro sa asemi to ho meboa why na 700 or 500 years ago otumi hu ne besi 2024 ofa Bible ya ne esi ne ne ba mu makum with precision. That's right. And na sankrofo no so mo ye dada for kra media omo echi if you say and na me ti we ntimi ntwiro bibia e besi 10 years yes me ye just lotto forecast na me for 10 years o de ochina de be for but se mitimi twiro bibia e besi in the next 200 years with precision to say near esi wo twiro mu a me sure say nye nipa ho den ne ye de twiro ye enu nti tra me mu no kire say Jesus is the word. Yes. Tena asem no fa asem ne ye adwuma. That's right. Na so wo de mu asem na one cast doubt e wo nyame na nu mu asem say na ye topic ne ye say Yesu ene na nu mu asem. Yesu no waje na di but na nu mu asem a waka bia no o se kan homeda o se medi so. Ense ya wade Awurade me da ase. Tena me mu bompa ye srema afoforo ye hunu mobo dima wona woni bie ya doye bie wonsem ema obi ho asem tira wuti woni obi nya asem a woni nsiesie asem we enti ni ye ben na enye nti ese ye botugo it is okọ hwehwe mu ahu no ma bi a wo adwen ne won kọ na fu se Bible no kura na ye contradictory e wa na wonti ase wa waje adidi odofo 13 lessons nyina kire se tena Awurade mu tena ni unu kire se ni nyame aka bia no fa ye adwuma but enye wa ho odin o nyame be boya me edi kunim. Amen. Yo, Eda. Yo, kakra me de ka ho no eye asem bi o ka ho se ban biara eyiyi ho no eso na so bebere ye nyina akuafo ebetimi adi ho adanse wodo ye no ban no wa no ho a ewu na entidie no ban na yenye ho no kwasem ne nyame asem ode amaye no ehia enyiye ho ti enyiye ho ebewu ene se de biara da esese yesua no kware asempa bobetro no a esese yetenemu no sebe ya atro bia ba yebehu se yensua ebefu ewira befu ho de esese de biara da asem no yetenemu na yesua sebe ya so bronsam de na da ne ba ye hu so ba be ka kire se oh Jesus say John onwa akacho sanya sana Yesu kan onkan baby ya that's it. Yo open it Thompson final the book of John na my addition bebre na addition ba ko mienu ama fafiri mu se mema meni ensi Kristo so o medwumedi ahodo nyinare mu na fa mentina Yesu na ase esan se ono ne asem no it's only the true vine no it's only the bread of life no into se me hu se Kristo esanioma we nyina na se me genua Kristo ba betina me mu
na metini mu a ne dɔ no bɛhyɛ ma me nso mada saa dɔ no adi akyerɛ afoforo na mpendodo a meyɛ saa na afoforo nyina yɛ saa no ɛma yɛnya nkabom ɛtena onyankopɔn na ase oda mo ase amse abusianfo yɛde hyia no ha na yɛde bɛtwe kwata na awie saa na afin so akɔ asan abɛtwe yɛ ma mu nyina official pa next week no na yɛde adusua foforo yanya na yɛde bro yɛwura 2025 mu yɛbɔ mpa yɛde ma mu ni mo abusianfo nyinara mo bɔ mpa yɛn so ayɛ nso mo nkae nyankopɔn ma yɛ ahoɔden nimdie ntiaseɛ na afei ne mu nyina atimi akyɛ sɛ adusua mensua no kwawo botae ne sɛ yɛsua na asesa yɛ abrabɔ yɛtu ho anamo na daakye ankyɛ na sɛ Yesu Kristo pia yɛna yɛnya emu kyɛfa yɛda mo ase sɛ mo ne yɛn egusu ara ɛyɛ sa adusua yi baabi a wo biara ahobrasɛm katwani na mensa ma foster enhyira so kema yɛn ɛwɔ mpae ɛda wase mpɛnso ɔde abedu otimfo nyankopɔn a ɔwɔ soro na ɔhwɛ yɛn so aboa yɛn ma esua 13 good lessons esua esoro ahoɔden sɛ de esua no bɛboa yɛn etimi atran yɛn mu na yɛn ho yie na yɛafa wo sɛ wo ne yɛkra ne agyenkwa yɛtimi afa wo adi sɛ de yɛdi aduane yɛanom sɛ de yɛnom yɛnsuo yɛno ada nyina ne sɛ yɛbɛtena wo mu sɛ de wasɛm ɛkyerɛ no ɛni atiefo nyinaa so yɛ mɔbɔ ɔhaw amaneɛ ɛne nneɛma a ɛsɛ mfata biara a ɛba yɛ kwan mu a ɛma yɛba mbu divert your attention from you no yɛsrɛ sɛ yɛfiri ɔma yɛ daa amen hyɛ ho animuonyam yɛkae ɔmo a ɛbrɔkase edwumadie nso Hope TV ana Tribune ɛdɔm nyinaa so hyɛ wo nsa ɛsrɛ sɛ boa na dwumadie ntumpɔn na ɛnkɔ so ɛnhyeta wasɛm aberɛ nyinaa mu hu yɛmmɔbɔ na bu a ɔman Ghana na abatoɔ yi akyi asomdwie nkɔ so ɛntena na ɛnhyɛ odi animuonyam ɛda wase hu yɛmmɔbɔ na de sɛ ɛbɛba yɛn so yɛntimi nsua na yɛmfa mu aba yɛmfa mu yɛ bra yɛtimi de atwe ho Yesu Kristo temu nti amen amen